na da be so microphone mu se wo to menwoma me ma twira ma wo no Ewurade ube chashie wu Ghana for be so si so pass one man broke heart ni nyina ye e ma ne bobo watch oh ni nyina ye o te di nyina how so obudi agro ba wontimi no me de nyame ye hira agise beifo oba pa Kristi beifo Obapa Kristi beifo adwamamoni ba ni kurudi na tukwa akodi ni twam boa nyame ne betua oka ubenya accident wu na wonka agei abusia mpani say da sorry na yanti asebofa na da na ekoda ye no wa ya na ye sanse dan de nyina ne sempofo na ye ba emonten esuo ye da sorry anopani abeto mu nyina no ekoye se Obapa Kristi ne ex husband Pastor Love asori e o media ne so edin ex wife Obapa Kristi atem gidigidi a che say nsem mpo senke fi bema enum na ye ka ede che ba no eno na woka ede eche so Obapa Kristi ye sebisebio obadede ntwie jamanfo bia na nke ni mposi be mate ne sika ede ewadede obi bebusase na de ne baye de ne free so ekote bare ahomema ama bare ammo kese na ammo ntamuso na ama eye Pastor Love asoriye oni Obapa Kristi eja ya che papa bana so afei na wasore ebedi na tem o media ne so enche bia medemo ekometi kakra Pastor Love na nsem obaye na ekotwe agye de asiso se Obapa Kristi ko eye Kingdom FM eni Fifi Pratt ekoye interview ne mo no na cheso Obapa Kristi ano ekopaye se na nani dan honsuo wo kwa akoka se eye one so mienu anase aye aboa pontiani wan tonso hiem ankonim sensuo egu ahodo no Obapa Kristi no gine hodi se wabon sounds na Pastor Love no wabon papa ye na nwumpo wono entumi encho bi the current husband idie ono ena ebibia de ama no Obapa Kristi international fa penisi wo chro no the current husband no ena ebibia de man no atoni ni na nkoba no kai se na jese nani agine the current husband eye no ho ena wo appreciate no ebon abaso nye ni penina ene bebo won kunum abaso se ano ma ejija eye Pastor Love no se hwe wono woto no wocho nyu makomako wotwe ena ede ma wonto Obapa Kristi adenti ana wonne wabetena bonten na oba be kasem so kansem die ne duabo nyina bebe moto nyu ma ye ono Pastor Love no ena atro ede ama wo de na se wo kwa so ana wo esi no buru nua hodo bia na wo se wo buru na obi anka wono hu se Ghana ha na yesusu se we sofo ba ne sen ena ne di nua bro abemu abisa ansa na no ye bekọ akote eye Obapa Kristi interview ni Fifi Pratt eye namso akofa santo kware akodija eye Pastor Love na waba eba abedi na tem fi bebre ni a wono mu ja awade na nso hwe ema wo mu ntem bebre sa na ne de this time around na ya de a se agi media no so ni bebia ajo biansem say ya expect we every Pastor Love ho this time around the unity Obapa Kristi nsem no embra. Wow, nyoma kwaso kama. anade Ama wa ye fresh too. asa Enti na kanse nka abo bi chiware. oh mempesa obesa na obi akase mama obi besu Oh, o say your mom. na sa de o we na de no ya o kan yi Ex into be nya hwe ma. anade ka de ekosesi a wo se de we Ya be say ex be ka bi so Bible na se de atwam ne yamani ntwam eno ye enti wa nya hwe wa ntro nyom kra ma. ho ne de nya hwa asem me se me ni Eni manfo be twa he ntro na. me nkyere me ni pani pipa me kunu na kyere pa ba me de me nkyere wo Aya wo ex na okay. Wo forma. Me kunu ankasa me no Sesi ayi. sa me pesa me ka es anka me ka es asem Oh, okay. me ka de me wi sesi anwa asem se yes de na yes be ya ma Ghana for be so si so pass one man broke heart. Ni nyina ye. E ma ne bobo watch. oh ni nyina ye O te di nyina. How so obudi agro? ba wontimi no me de nyame ye hira Entene some way na Pastor Love say na ahye na abufuo kese pa ama waba bedi eye Obapa Kristi atem o media ne so ade atem de ne de watwe ne sre ene abasa ya kire na sesebi nsema na ni simple ye ka kire ba nyina no waka kire no ka kire so ye ba dwama ifo ni kwase be ma kwada so da ye tene sika sa wode be wade no ede no akolifi ye ka bibi se marriage material de Obapa Kristi ene no atonkwanta omo won opposite direction kra won se bae wade no ani sanse banti awade ase na woni obi aso so ye sofo so ye no o kire sofo
fo kira bosomane wontumi ne no kwade dance ametina wawade ase da bida ema no enye ntini na aye nsem ahinta wabonten na afeso sansha ntoma asese ntoma woyi ekatade so pa eno pasala eyini na egu ho bubu ne sle ene abasa ntoma go we die yahoro e de hata bonten se me no mie ne de ne filiga dochi ebehu bie ne so yate ne ekoso ewo no abrabo me ekotie nsem apastala ekaya bra no no akasa ye ne live na afeso wodi atemoto oba pa Christy hu eye enye fedi agoye ekotie pastala nsem no edaba wunni obi okanya ansasam kyerɛw sɛ enye papa we yanka wonye nipa aboa kwasiaba yanko engineers wo ye nwom ma ye nyina sɛ hwan na twere nwom yemfrɛ Dambasi yemfrɛ Roland yemfrɛ Voltage yemfrɛ obi a wa ye nwom ma ye nwom ama watu bia sɛ kwasiaba hwan na twere nwom ne nyina ma wo bɔ na da obeso microphone mu sɛ wo to me nwom a me ma twere ma wo no Ewurade ubetwa hyewu nyame na betua wo ka oyima mesi mu kwa omamabo mu nyina omubu omudin agise wo baifo agise baifo oba pa Christy baifo oba pa Christy baifo adwamamoni ba ni kurudi na tuku akwadi ni twam akwadi obi kunu ese betoto ayampia aboa twam diwa ahyawoni kwasiabai Christy we ya aboa wonasum yeso we ya kurasini we ya aboa wonasum yeso wono maame mo ya moa emra na mua ye din ana munya boafo no me na Awurade yi me beboa wo nyame na betua wo ka awia obetua wo ka anopa obetua wo ka o me bonia ya na wayi me no onyankopɔ betua wo ka wodi nsuogu hu se wudware enye nnome kwasia se de nyame ehira no wo nyame na ehira na akɔgye obi kunu nyame na ehira wo ana obi kunu na akɔgye aboa kurase ni wonim de efra ni nyame ehira ho wonim ade efra ni nyame ehira God will punish you nyame betua wo ka at the right time wakatua ne mayo wakatua ne nyamayo wakatua ne nyamayo wakatua ne nyamai na nam kwan so na beba wo nyame de wakatua be maw nyame betua wo ka o ga so afi God will punish you Obapa Christy God will punish you at the right time wo nyame betua wo ka at the right time aboa nyame ne betua wo ka wo benya accident wu na wonka agei uboni ayenti ubewu basa uwu obeye time ubewu basa uwu obeye time woma eyo papa wodi boni tuo omuka owo chire wo no hopsin adoye yere Gifty Empress eno introduce wu eno do ma hopsin wado ma akwayo wa American se kona koto nwom na nya de obedi adonte boatin ayire option yire Gifty o se na introduce u okoye na akose Gifty na aje ho boss na wudi ukote aboa kurase ni ama papa kura no onfre ga yibiem okose no na waje wa bosso na wudi adonten wodi boni kwa na wudie oba abonte na obekasa se han bofo enso boni ekosoro egba asase so papa infre Gifty o se biem enye obi dumfo bi ena Gifty kan na asem kire no ena oni papa kasa ya ka papa ya mfre Gifty biem sa na kire abosom yere introduce ma ni kunu kire abosom nso kwaje papa boso kofa papa ika papa di ka fabro famika brazo di ko program aba afi de okọ asole wa ne yire ti wokura wonchia no na akọ papa no kwaje wo boso kodi ukotia na nuso peja na Frankie autographic said ye na wo ya me yira wudi no said o no ya me yira wudi no sa na nkofo digu akantum
Krofo ye bogu akantum se to. We yeso ye oba. O ka so wale oba on. Wo fi se wale oba. Krofo dino baby a kwasi aba we. Ye fe ni frofo de no abe ne to. Frofo de no abe ne to. Frofo de no abe ne to. Kwasi aba we kurase ni bai. Eyo se wanya yere. Eyo se wanya yere. Ewradi na atwitwa age me nkwasiafo eya so wanyayere se de o hye obi yida abrochira wodi no saa ne nkofo di no se oti abrochire na wo hwe nkola oti abrochire hwe nkola krofo so di ni Ghana ma kwasia oba wo wahia na wo hye kawa wama wadi no wo hye kawa wama wadi no na wo zo oba dai oba be wale na nkofo di mu no sɛdeɛ ɛteɛ no nyame na atua oka Kristi Nana Franke tafri utwem sepe na abekeka nkwasi asem Nana Franke fi woto tafri utwemu a na akeka nkwasi asem aboa kurasi ni ba chimifo opa okok interview abomidi biem me ma kyerɛkyerɛ nwoma ma ama de perform ya ho obeka kwasi asem afa me ho opa kon interview abomidi Nana Franke bi woto tafre otwa na wo jimi na keka kwasi asem aboa jimi fo ba kwasi aba empani na kan sentoma ekatade so na se wuti pupu so a eya na wo bi edi anne wuti pupu aye nko bi fie nkohwe obi kwansere mu anya ne de ta abo utire ma na de aye meko aso wani ti ya na wo de edi edie na emomu no enye se wo behu obi pioto ana obi danta na ko ebedo atopabuo da bi da we sa so na ma wani eya akobede ade anya na wote monti so na nim ne ekoso ewo nkofo abrabo mu na emomu no tweben wo ma na se wo ben nsuo hudie pa ben so bonti ho na wo se koto wo se na obonwa o tweben wo ma na be wo se na asem ensem akasa ewo ho no ma hyehye eye entoma ase we ya ma na kapastala review secret we nyina emma for bapa kwese na relationship na wo ne eye sofochiri abosomo ewo mmoni so bapa kwese we gospel musician tonyom kamfanya me etonyom me de sori nyakopo ena eye sofochiri abosomo so ono SSO ye nyankopon sofo na feso sape mampanyedi na we na ekoso ewo ho de na ese do mienu na asa na eto no yada pa na so ye na egu abonje abusia le twa ajeje no comment section wo minim se den ya we ya ba die baba Kristi want na enkama no entum valensa enhye ne dem ne fesa se ne din ene da pono so ene da pa so ina so ye bondo nkomie ye enya hwe no ordinary no ba betum na eden aso a ordinary no betum ahemfu TV official me mpanifo me de ba besom ewo hanom ye me de meja kese na mebobo se ni na mu atwene sele ene abasa ede asom abisha mame musu ani san enhia abrefofo me din ede na natachiwa koso subscribe share na waje nkyere no aya no ma na su comment section ho mama ede amam ye besan ehia nsem foforo so maka